fi so kenka James ana twi no say Yakubu brofo no say James 1:5 yeah o say ko bi ni nyansa mani musa awrade wona ma nyansa ni hunu mu kwa ya ahohora bia ni hu ya enti nimde de esua fre nipa ho no kwasem nyansa de Nyankopon na de ma yeah enti sua nimde na bonya mempa ye se o mo nyansa yeah because who nimde na onim nyansa yeah who betimi de nimde pe sika ana betimi de nimde apre japade ba sense onim ni unim nyansa nti obi de nimde ba beje wajapade na wodi mfie dodo ape no papa ya dase mechia otumfo so manko ahene ba akopɛ ba fo ko jawa su papa ya chia chia me yire bi e wo kuma se asafo ahemfie ma chia ba fo ma re hene ya chia mu nyina ma chia na nakusi enso wo sokɔ ba petuda agya nhya mu nyina wow me pato ne yesua de pa na de bi sa me se Revelation chapter 12 verse 7 o se wo kun si soro famous for Bible no to so mame maybe obi be ka say was said there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Famous question, mami. Was okusi sro na Michael na bofo enu otwiase na ekontokwa. Na kenka to so a was say ekunu mu koye no Satan na bofo anya kwan e wo soro ho biu. Enti ato mu ba asase so. No kwasem. Na asase so ato mu ba ye no. So utie abakosem no atwerasem ne ba ye a. Wo say to mu begu asase so ebi kogu nuyam. Ebi kogu abotan so. No kre. Ebi kogu nsuom. No kre. Ena bi su kogu asase so. No kwasem. No kwasem. To the mama for ya. Papa for no fire. For no say. Assassin so asem ne yeka. No kwasem. Ba we do Revelation chapter 12 verse 7 wa. Tie ni yo. Wo se bra Satan wo soro no. Nyankopon bo so ne asase wo anya asumdue da. Wa anya asumdue. Wa anya bi da. Wow. Enti bra Satan sifiri soro apa. Eno Nyankopon ka se. Wo sorofo nyina. Munue. Dabi wo sorofo nyina nika. Maninye. Ene asumdue ba soro ha. Wow. Efisa motamfo bo nsam no. Ya to na firi ha. Wow. Enti afa na asumdue aye ndia. Hey. Na afa tumi abaya Kristo dia. Ti asem ne yo. Na je say Satan wo ho a. Asumdue. Se Satan wo ho a. Kristo ni ahode bio. Chasa wonu a wo bo ne soro ne na asase no. No bo so ne asase wo ti me ne bon sam. Bon sam antena. Okay papa. Wo so wo dada. Oni wo bon sam. Oni bon sam. Wow. Wa to na firi soro. Abahwe fo. Bra bon sam nya ma fom no. Bible according to the Bible statement. Okay. Wo se bon sam no wo soro no. No adada manaman. Enti emisa se. Ebra wo ma ye ko. Na wo dada manaman. Wow. The sense wo dada manaman wo soro nti. Ene e to ne ba fom ha. Wow. Abusia tie ne ye. Yenyi asum. Nyansa na ekasa no. Me pacha me da se. Abusia. Lady was say what to bon sam no. Eba hwi asase so ada meboa. No kwasem. Ebi begu nuyam. Okay. Bible na ka che say. Menu mi ene ati asase so. Yeni dua na ba. Na yamfa na hahan. Na haban. Esa yare. Wow. Ena sa dua o se yenkodi na haban. Yeni na dua ba. Yamfa na haban. Esa yare no. Sa dua kro na bro sam aba betrem. Ene ese nyina yawu. Tie ni yo. Ento obi obedi dua bia ha ne pena ane na pena wodi mango wodi pear wodi apple ana banka ani anka wow ade bia so aba bia ukodi bia ka hu se Satan ayadai wodi agu yam no ana meboa me na tro e papa yenko Satan na to ne firi soro ba ye no ebe kogu nuyam ene wose yenum yeni dua na ba nyafa na hanya ba nsa yare ya enti se ye yare ne dia haban anadu bra ekosa yare a me pacho ne nya yare sa yemisa se ho na ma yare sa na sabonsam no na ama yare sa bonsam wo firi so ba betre wa betina duam na chese wa betina duam ya se so yare wo fom ha se ya okay fa dua ni fa dua na ba ya dan esa ho yare dua na ba na fa na haban esa ho yare du bra fa sa yare wow enti so ko du bra anakote haban na otimi de sa yare na timi yi a me pacho Nyankopon na sa yare ana Satan no atiefo asem ne na da ho no enne ya ni abre yesua de nyame difo no nyansa na ekasa no me be sa wo tena se yenko ba bia ye nuru ba bia etitena se din ebra yesua de wodifo line ye 0553 011926 odifo line no sa line we yanso na ye de ba bia funi no entita mi chuku papa yenko ne tamtam so every say ebra no ya efie bem
ana dua anyhow efie biam yesi dan wi a nya dua ne yade boso edua ne yade boso obi ka chem se de fa dua mo dan so bi yade dade me pa cha na wo pono no a u gate no na da u fi ano no me pa cha nya dua dua wan kasa nipa yi de so ye dua ya de o de toto de edua ho yesi nipa so esi nipa dua fe wonderful enti so nipa dua fa wan na tu mu wow papa fama wo so dua na efe na se etimi do toto dua ho a wonderful sa dua kura ya kan e mu na Satan so aba be de wabetena papa yanko enti nipa dua wan kasa ya hwan yanko me pa cha yanko ni ye yesi yato otwease ne bae no ebebegu ebotan mu a Christopher na sorry asem ekobom mpaye e wo mountains afra twea mountains akobom mpaye me pa cha nyame na te mountains wo ana Satan na te wo ene Christopher ya hwedumade yasempa papa fama wo mo ntenta abusie sa wo bom mpaye na akofro mountains na so wan na Yakobon te etu kokoto obo Yesu din ama santiani asia ewurade se ma kan cho se hwiasia no ne bonsam dada no wano ne yato no enti so agitom se ebe kogu abotan mu dia me pacho mountains na ya anwea eya abo enti wan na te sa mountains wo wow papa nyansa na kasa se ye Kristo ne amwagi mu na ho nyansa na kasa se ewiase kuta hintasem no kwasem ewiase is all about keys yes ewiase nyira ya nsafoa yes enti so ye Kristo ni mon kan che masofo ne se ade eto no commandments ko bompaye Bible say bra Moses wanu Nyankopon kasa no nyame de ade so no si bae wo si wo be poso no si Mount Sinai me pacho eya be po wo fa efom a anase wo be po wo soro papa be po a wo soro yesi fom eya fom be po a wo fom ya ka sa si so be po a wo fom e fom so Satan ya to na firi so ntie se woni soro biye woni soro abe wo fom Satan ba fom a papa fama wo mo ntem lady some no tie yi ya wo ma na wo abafie wo abafie me no mienu na se ye kum wo no ma ye ma no ba ya ntimi ye kum wo no ni adidua manche wo no ya ma ne da omudam no ni ato wo no twere da no ya wi ani akapro na to ni asaka che nkora ne se wo ba mistake am wo no ka wo ye bekum me pa che o se nyame asam we no kura nyame obo so ni asase wantimi stand in the might of Satan na Nyankopon se ba bia Satan wa somdue ni ho tis Nyankopon so opena somdue na nyame antimi ni Satan na body antena no aton Satan aba fom ha wa wi anu asaka chabe no mienu se yame ho kwa ma Satan dada ya that was soja yo de beto ja no obeku yen enti bisa ho se nyame no nyame o ka sa asem we sa nyame we correct na obadwema wotie me se mo wadwemu na ho me dia de me ba sa ma bi wadwemu o afa na me so ma ba ma heni anie me tu onyansa e ma kontokwa tie nsem America enti so obi asore no akotena twama nte se e wona nyame tie wo akoya fast yakobo mpaye ama nyame atie no a ena me gira sa trust Revelation chapter 12 verse 7 so aka che wo se mountains na akoya no enya Nyankopon na to eya bronsam wane na pamfo ene guo emoti ya nyina ya dai ewo ho enti Kristo ni bia be kwa akobo mpaye na umpai bo emuaya beba no me pato wane bu awo ene na ahohom ewo ho na ya bronsam fie na akoye no kwasem enti se muaya ni ba mi bisa se nyame na de muaya ma wo ana bronsam na de ma wo okay papa dia to so fama ye me pato yanko asase so wasuma wato Satan ba ye no ebi bebu asase so ana mebu no kwasem okay me pato asase wana te ya eye nipa nete ya yeah ani ato bonsam afiri so wa nya ba bi ya asase so no so ba dai obetena ye enti me pato mantamu bi so ahiri bi so anu otwitwa asase ton na me pato obi tiska no okoto asase ni bi ya me pato so okotra asase so ho asase so na ate bonsam asase so ne ye nyina ya betena tena enti so anya ba bi su dan na anya ba bi du tiri to na oti me dwiri yie ekọ adwuma banya sika to aduane dia me pato ho na anete bonsam na ne ya ne nete so ana wote bonsam so na ye te wow ti ya mi sasa wonya sika na akoto asase si mansion bonsam na ma wonya ba bi tena ye ana nyame ya wasi asase so ye bonsam dia enti so obi timi tena no obo branda se ne ye no anya aduane dia me pato ho na bo ano ne na bonsam kro ya enti sasa Nyankopon ka kire se bonsam firi soro no wanu nyame wanya asomdue wane maika na bofo nyina nya asomdue efise
Otamfo bonsam no. Ya to na ba. Etiemi sasa nyame or access to come to this earth. Na woni kwai. Ene na etiefo ma na mu bayi asem ya no. Se onyankopon oto bonsam firi soro de ne be hwe fam no. Nyankopon betimi asan ba asase so ya biam ni ya betena ha. Mo hye no mo na mo betimi ajeje ade amaye. Eja won chiram odifo line no ye 0553 011926 akakakra bi ebe fun in ne de atom. Papa yenko efri se oto obonsam ne baye wo san ebi su san begu nsuo. Ebi su begu nsuo mu. Papa yenko. Tie ne yo. Aha. Entimi bi sasa. Ensu ade da ho. Ya num bie. Ya de bi sintare edware bie. Ade nsuo ye ho kama no. Me pa cho se sori anopa. Ni ko sensuo ni ade siesie ho me ho ye akono a me pa cho wansuo ne akono abonsam suo ne ya no bonsam no kwasem because ya to bonsam anya ba bia ntera obegu nsuo mu so wow me pa cho ye se Yesu koto Jordan mu no kwasem wato Jordan be divine me pa cho Jordan eda asase so na asa da soro eda form ya sase so aneda enti Israel asase ne Ghana asase difference wo mu ana ani nyina ya de koro enye the same la asase bia ya asase enti sensuo bi da Israel na no timi ye sanchene eno de efri nyame na se the same nsuo enso be da Ghana na so ka chem se Ghana nsuo no ayabonsam na timu a na se wo a wotie mu nim nyansa yeni adwene what you say let the man can say me ntro me komini a Christopher no so show say ya chira sorry ma yati asore ni bia asore na se nipa fifiri onfie eba asore a ye fra won sai wo mu ya masore ma no kwasem ana meboa no kwasem asore ma ye memedia ya enti osofu bia wo tie me bia hunu se nipa bia bo asore bia wo ye dwanhwefo sabasa nyankopon bisa nipa no ya ba na ase wo mu hu bribia me patwa nko bisa nipa de be bisa wo kanifo no kwasem ana meboa no kwasem Yesu ka sabi wo is it John chapter 10 wasemi ni oganafo pa no oganafo bi ad ne kra to eto wa ma ni nwan enti osofo bi ad ne kra to wa ma wa ni nwan ni san sori ma no kwasem ya church asori ma ni wia ya kobo wona su ya sese omu ho bate na nyankopɔ betimi aso omu mu a na di ma misa asem we so obi ekohunu oba bunu bi wa abonten no ne o de pasam to nanim no ka ti oba ne so opese o ware no a me pa chaw wa yi oba ne ho ade am oba no ana hefa no do oba ne bekoro papa ode ni ko na busuam oba ne fie e na okokọ busa koye ho ade e de ko adentra efri se ho no mu na wo fire no wo fire no kwase na ho abusua ne mu na ne ma ne papa so ye dai efre enti se ba ma ne do oba ne kofi a okay wo kokotu oba ne tira de ade ma hwan ade ma na busuam fo ade ma papa ne ma me ya wo akora no kwase ya wi a ya nwie dabi o so bi akoye oba ho ade a yesi e wade bi e friend de ai akontagie sika ya mebua to so to set and free soro ba ye no wanna pamfo nyina ya to mu nyina ya dai ebegu asase meda ase etu ko fie bi mu a e ma me ne papa ene ne ma ene guo no kwasem etu ko ye oba ho ade a wo ye bi ma ne ma me no aye bi ma papa wo ye bi so ade nkontafo no wo mo mpo na mo ho oden me pa cho mebua no kwasem okay ya tete nipa wa so da mu wie ya wie ya ka kire nipa ne sai ansa na betimi akọ heaven amanya nkopo agi watom no yesi akọkọ bu osu ni akọbọ wasu ni adu ya so mu ni adu akọkọ to nsuo osofo ne ko nsuo no ma wonyira nsuo na no dabi wo inside akọkọ je nsuo ni mfimfini na wa bobo ne trouser no kwasem no dia sorry ba na ba begirem no de sato na ti ko sei wo wi anu aka nsem ni nyina efi na ko ikaso waja obone ye dika tichi wa so dem ye wi na ho a yakobu oso jitum sei menya bone bio na osofo na so mu sei no do anu nsuom emprensa ya wi ade aboye nsam reason be that ne say osofo na ka kire to me na tin nsuo no mu sei say nipa wei abode ye enti mena efri na ko so hwe na fri wo hwe no abuna konta mensam na so he dai wo bi safri wow ayo osofo na ka kire to me na tin nsuo no mu no wow say wo pe say nipa wei wow pe nipa any information a wow aye me osofo yi me na so he dai wo bi safri atiefo ahwefo sawate sawa mahunu yesia de papa ye biefo line no ni nyina be kasa ebra na so awia ma me pa cha 51 okay ma me fa wei enya yi okay tie bi o me pa cha to me na what nsuo no no yeso ye bone me pa cha se o papa dia ya wo maame ya ni maame ya wo maame me da se enti to me na tin nsuo no wo ye ba ma sai
Why your ba? Me pacho wo ma na woni ma. Wo ma. Me da se. Enti se yakobo nipa na so a. Ya de na kwa ma ne ma me no papa. Wow. Eni ni nuanom. Wow. What you say? Wow. Enti na me pese me gira sa kwanya we so. Aka kire Ghana for no wiase nyina se. To me na friend ma me wata no. One the divine creator. Manu Wata is the creator. But people don't know. What you say? As soon as our universe, no. Me pacho ni nyina yensuo. Wow. It is so bomb pa ya na say Awurade brada boa me. Awurade free for neighbor. What in suom? It is a nyame free suom no ba besraw. Anaso oba wo nche ya. Me pacho o say asabef. So below. Atia for your line in year 0553011926. Adisuana ye de. Aya dabro so your time no so kwa na eko. Time no number ni ye 0553011926. Ubetimi afra line we na wadi abaso. Adwinkyere bia wo ananka to so bia anadisuade ade kire wadwen no. Wo bisa nyame difu a wo ha. Question bia wo de bebe bia e ho answer e wo ho. First caller 05 hello. Hello. Good evening, Papa. Good evening. Good evening, baby. I will cast free. I'm feeling for you, cast free. Akoso. Me da for cast my young compacho. Didi can be there also for no can be answer. Papa, enti ambusaye. Didi can or software. Ya ta so me answer. Oh. Hello. Hello. 0. Hello, good evening. Went me anyina so. Papa, asama obi my, but asam hello. Hello. Good evening. Hello. Good evening. Hello. Papa kasa mayanko entie wo ho kasa. Good evening. Maje so kasa. How are you? Odman kumadum kasa. Went me anyina so. Hello. No. Good evening, Medafo. Udini baby akasa free. Okay, yanko. Medafo tena wo ho yante wonka tena wo ho mame. No question ya me. Yadase, mante wo kasa no, but yadase. Hello, good evening. Good evening. Medafo udini baby akasa free. Oh, ya femo usu. Okay, papa yanko. Yo, ni pese bisa papa say. Me se mo se dusi kasi afi soro eba nyina no. Ma me enya isiase. Na pese bisa ne say. Pese odifo duma di no. Oye ma bonsam ana se oye ma onyanko. Me da wase pa, ye be you ano eja o hira o pa. Me ba cho odifo. Hello, hello. Good evening. Medafo, good evening. Good evening, madam. Me do, Mr. Yeti, udini baby akasa free. See you be you ano. Papa fatu trimu mame. 0553011926 ubetimi afra badwumadie ne so. Ubetimi afra papa obi a emaye na ya papa ni busa o se adwuma na wo ye no edifu dwuma na wo ye no wo ye manyame ana wo ye mabonsam obi su busa se esubo na ye bon eye anase enye enti me ba cha obetimi ayi me sansem ya no ye guso ye biafu ino ubetimi abaso me ba cha. Hello. Hello. Good evening, Medafo udini baby akasa free. Okay. Papa yante won kama hunya hamaye na line so ayese me pa cha. Hello. Good evening. Good evening, Papa. Me pa cha udini baby a wo kasa free. Yes, hello, Okay, me pa cha. Yanko. Me pa cha papa.
Na ko po nsira. Amen. So Yada wase. Ah, yenya, hello. Hello. Good evening. Good evening, Papa. Udini baby awo kasa free. Pastor, no gende, Reverend Chow. Me dase, Papa yanko. Na me kasa fit makia. Me pa cho yanko. Pastor. Na dia di oka. Ha? Oka no. Oh, hello, last caller. hello. Oh, good evening, Papa. Good Be a cassette. evening. Hey, Papa, Apostle, yanko. Okay. Sana wo ka le betwitwa si inti da no ho kakra. Wo line na twitwa si dodo nti ye nti asem ni mu yie. Last caller. Hello. Last mra. Hello. Hello. Good evening, Papa. Fine. Me do for yeti o. Udini baby akasa free. Na se ewe osa. Ani na ye jejereje. Ti mu na mo be jeje. Say eye me da say wo bo ne tofa enti tena say se wo wie na bibi kire wo so na wontim wonya yi a fra ne line ye 0553 011 926 odi for line no papa me pa cho menya nsafo ne mabadwemba efo ne wona wo pa bibi ehunu adwuma ne de eden nye wonyina na beje watum nanso ye ne yenim nyame a wafra ye enti ye ma ye abamumu ewo dwuma de ayedi no papa mpese mbusa se obi busa wo se adwuma wudie no wudi ma bonsam ana wudi ma nyame ebi mu nso se esubo no nsuo mu no okay enti ni nyina de obeye abusia me pa to me damase obi abisa se adwuma me ye ma nyame ana me ye ma bonsam me bisa se hwan ne nyame na hwan so ne bonsam okay lady enkomo aye de yi ba fama dwe na betra ha de wo bible no mo no eno na me interpret ma wo de wo nti ase ya ma wadwene mu da no na me interpret okay what you say okay ya se ya to bonsam afre soro ya to no ebi begu nuyam me pa to obi bia na de dua bo da so wo dam bia no me pa to satan na nete ana me boa no kwasem obi bia pono da wo gate ano na ye dua bia no me pa to nya dua no na bonsam betra no kwasem show ma men ka asem nkyerɛ broni ba bibi mem no ne wonim sa ya sene dua se nipa nseso ene ye som ye fra ne bosom me pa to me boa ba bra broni ba no wo hunu sa de woni gye hu ne wo de ne code wom ene wo so sene sa dua ne bi enipa nseso ene wo to ne din ene wo painting ho white ene wo de bra no se no ye fra ne Yesu enti wo de no a wo suma ye fra ne bosom no fama no ene wo gye wo de no de ne dua the same dua kro na ya se nipa nseso no de brewo ene wo se suma no enu ne nyame wo de na so dada na no ye bosom ba de wo de brewo no a eye dua na ya se nipa nseso no ya se enu ye nyame papa nti o se obi busa se enti wo nyame ben anasa adwuma wo ye mo nya bonsam ana wo ye ma nyame ena obi su busa o se wo ye difo anasa wo ye sofo anasa wo ye de papa yi na anu ntanta bia bra nti me ye otwedi ampon obo ade ne nsa no adwuma me difo konkron ne me enti so obi bisa me a me ye difo me ye adwuma ma otwedi ampon no obo so ne asase ono na me ye adwuma ya da wase obi su busa se ensuo esubo no enti sisi ayamo asu e wo nsuom anase ye nyedan
eno so obi so me medical chem say so akofa obabunu bi wa bonten se ne pe na pese o ware no a eso ode ne koma ne papa ana koyi hu ade che ne papa ne ma no kwasem en na busua okay enti wo se wo so kodina so dem ne eche wo wi a ansa na nyame baji wato mo no yes ya do kwache de obo owo no kra what you say wa na bo owo o twedi ampo nyankopon na bo na sa nyame wote hen wote nsuom na nsuo no a wo de bo owo no me pa che o da bi ha me ka asem we se ya num nsuo a nsuo no ya fremfrem kama no kra ba se nsuo no nya kodi ya mu wi a eye nchene no kwasem wa na tese po nsuo ahwe eye nchene enti onipa ni capacity obetima tena nsuo na santi onyankopon ti nsuo no ba wo otre wa hedai wo mu no aba betena enti yesu be ka asem bi se so obi be jaba bi ka cho se nyankopon wo pie ha ana nyame wo ha wo se anyene ni otimumu na nyankopon ahini na tehen atiyemu nyame ahini etiwumu wow na nyame ahini etumu a me pa cho yifa na nyame no tie what you say epunsuo na da ho mu na ofiri baaye enti wo san fifire ana so odwo so si wo na sa punsuo na aka adwo so he na aka punsuo no so he a difference bi nim what you say difference nyame no epunum no tie wow sa punu anso na da wo nipadua wow what you say wow epuno ensuo bi atere wa asase so bi atere kobo he ekobopum wow ento so nsuo bi anso benya na asase so bi a wotime no ma na wonom na wonum a woyi bi ba ana onyi bi ma ye yi bigu enti nsuo na atere kobopum no epono da bi oyi asoche wow ebi ba abonten no wasako ebi ba abonten no wasako wonom no oyi bi ba na nso num nsuo na so yedai woyi bi ba anya the same thing enti nyame ahini no obeja ba bi ka cho se nyame ahini wa ha ana se wa ha se ya oboa nyame ahini etumu what you say enti so obi pese ohunu ba bi a memi free ba odoma nkuma obo so ne asase ne nsa no adwuma ne me wow na me ye ne difo a me kasa ma odoma nkuma ani na body e ana honhom nyina wow what you say wow asofo no bi e challenge me wow me se me no hia just 5 minutes wo hunu nyansa baba wo di jimi bewu ande da bia ba mekan badwuma bia wo tie me biara so wo de nsam a mekan toto ho a so timi yusu dua edi dua na ba na nsa de dua na bena eno na haba nsa yare ade a ede emu na nyankopon anase enua na bonsa betre mo no enye no na yedie ye no so na yede sa yare eno na ye no mensuo nyina ye no yede sa yare na bia na no ye soronko enti asofo no mo amujejereje me pacho bibi sa say yenkobo asuwo nsuom ana ye nyai me pacho si eje asubo a ani nsuo nom so ase eje anom no kwasem eni kwase edi nsuo dware wo bia nipa adwene mo papa wo di nsuo dware a wo dware tumi no wo dware ma mu wata wo di nsuo dware wo di nsuo twitwire wo se wo di nsuo si watare a me pacho ho na te sa nsuo no wow ti say demons na timu dia ani na demons na wo ye nipa dua wo ka jam say nsuo ne ho papa eni o mo na nso tim papa breniti ebre na so ade amaye famous high adwe ebre na so entimpa acha wo final word na ya mfa dwumadie ne emfansi me pato me final word ni asofo amutie me munya ntobo ase mamon monfoso enya sofo by force nimdia me se yesua ba nyansa de nyankopon na de ma wow me apa meteso akonwa meteso no odasane nteso bi enti so yourself a won beji metimi a metimi am just 10 minutes me no be ko debate me de me platform me invite her na se me bisa question ba ko mienu na otimi yi anu a me nye sunsun dwuma bio odoma nkuma me redu aka chance me ne nante bio because wa fail me asema me bisa wo yourself a wo de be ko a won timi yi anu and some American badwuma bi otie me mama mane nyem se mo correction no efiri mo nsada bi dia wope omra mo nche di wope so otie nyansasem wontie eti abusia meni ha se me yi adwuma tumfuturo go bi ani me bie wadrem me ka de ye de akyerewo na sasam wei ye benya daje aba babie phone line sada ne yankasa question to answer what you say eti abusia agensraw aganya okese me dia no di force kabia ebi ano antemase fa me number 0453 011926 ofa bibi apeso obisam bia ubisam ya meyu ano opeso obesu ya de so a me ya so ro kuma se sokowa petuda everlasting power palace kwasi ada bia na me sha ase enti bra me pato me tia me ba pani na agei na ma tia me manyina me ba kuma otwato eye na na kueska na na me tia wo na ma tia me sofo kuma sofo David free ye ene na busua na yere
Eja nhyɛ mo nyina balancing power palace members nyina metia mo nyina ene wa wotie me eja nya okese amen Same kacho yesua de ene nso ya adesua yesua asem na de ne nso bre ni nti nipa dodo akonwa ba akofo entena so enche enu ti ye de dwumadie ni edisi a me a me di dwumadie hu chia me di Lady Bex me secretary Abigail me chia opa eja onhyira no onye wakoma so ade ma famous eja nhyira no onye wakoma so ade ma ya sorry Emma Kofi aba betena dwumadie ni so eja onhyira obi biara woje bre na wonya adaje na wo hye me chia obi biara me ba na eje me hyerew me chia eja onhyira wate eja nhyira obi biara woje bre na wo hye tete Atimpon dwumadie ya besa hia ochena shalom abusua waje bre na wo hwe me di a ne ska dwanya me kese odoma nkoma boss oni asase a ya fra na oba ade no ne de hye konkron ene me ana odoma nkoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emraw asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka bibia cho sa abrabo a yebo ye mo no kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bɛbɔ bra na obetimi ade yie ne de so bibi ta akyire eme obi ntena se na adaw